Therefore, Mama Yamamuna Quabani and Family Nyansapo Casamphony, Nyansapo, no, I just said, the mamma say, yes, son in a bedroom by a quanso. Sammy, so I did not toss Santamine any sentence say, Agona or mine hina or more, said the Indian Yinimo, or Daniato, na and net day a da, ye dot yenia ya mamreni and mania son cra, ye the ape a crap bread, now aqua crap aquagina home, said ye Asante, Ejidi, say, Obi free man who me, name more crofu froswa, walk on wako to an abrabo sono, Sapa pepe ene minimum eka say, Nana Frempon and noche abibu, anankani deepa, ene Dr. Daniel Kwesibe, wadane tu ye. Ena kwankwaja no ye na yede aman pepepe enam sai no so emede anintini atwetwewuro abrempon ahemfo dikro ene amanhene wonmo nyina ababepie mu amannwofo ebinom so eka ho a wo nyina ede ani die ni buo ebema nana na yegya na kwan kora na da bia yeka obusu nunum a na ya na wotene pampanye se obenya abakwasem de eyetrudo no kore no ede afa ani ye bi etise hu a fa obrempon odihye bi nse ya na Nyansapo Kasamfonyi nko so enu tie bebomode na ne ho abakwasem kakra yesanimu na yede egu abra nananum aba ahemma amanhemma ene ahemfo awodo wonu nyina atenase na dwumadi ehyaase pepepe no yenso yenhyase na yemfa nanan ho abakwasem kakra no emfa emrubrumu emfa emmamo sɛdeɛ medical ka no nana enkonwedin ankasa ene nana frempon anochi abebio yanso eja wo no no ene na wo no no so wonmudi wo hɔ a yɛbɛto aso ne dia mamo emprempe samohwa na kyese krowra ne nesi okrowre ene obrawe nwoma so krobia yefi ampasachi kotoko osimpiti mpremprim wo nana a wote kokɔ so na sabie gusabie kroto kokɔ no nso empeche na ense ne ho won wode na ni kyereme won na ote okrowre ene obrawe nwoma so na ne to ankasa esisikadwa kofi so a wote we wayese aboa no ma kɔre bresi ama otu an nsam mujabum na aboa bi si wɔsen na wɔsen no ene ntakre hunu keke ena wode kyɛn no domani samyo so ntakra kyɛ na henie sɛ de esikro na suna efa nempo enam so ma akwase broni kukuru krakra fa ne mfidie efiri ni memu oba no obetwa bie na okoyi de kyerɛ ne nkrofo ntie no ama edom ani esa no na so ne hwan na umuduro ene osade a obedore abo akoko watimi atopraku saa mre yi nananom ene eba na Asantehene ene yi ti a wo bayi ye hu se enua bi nkitinkiti bi ekura mrante kwa bi a kyese won ba opemso ankasa ena ne hyɛn no edi kan ya sese eba no no a enye asempetwa kra waba ababedu agona ese ene agona Appiah ebedwanne ewa hanma enye asempetwa papa no ana meka Asante franka no ene edi ahim na ese opemso hyɛn no ena wonmudi ho omode Asante franka ahabammono akokosrade ena afi tuntum ena afi ahyenso dia ekire eye Asantehene na konwa no na letterhead obekobia na boso no ene na bomfimfin no ebosikadwa kofi no ho a yaye na ahyenso de ene bo ye franka ne fimfin no no Asanteman so nya asem keto akra benchiri ye kakraka no ene edi ahim ewo hodomo na se opumso ababa bedura wo baba besi fomo na ene amamre se fata bia wayo sebu se eye bodua edi ahim sei no kwabra ne eso yawa ne haba wodro bia confirmatiko nyenya ene niema bia yentimi mfantu bia eso kwabra ne a se opumso a na eba ntahara nso ena ehyen emen akese a ekurokura na ntekwa adehye a wormo hyeba no ahaba ne nie eguyawom enya aban keke na mmom no sunsum mitumi a ewom no eso yie pa sum se suna na ohim okwa aduru ba bia gese egu ne na asensa ansa na obetumi atoa so a watoa ansa na Otumfuo bepie ba bia na so beko ba bia no wei ene bi kan a eyi ne tie emma eba enieme ewom ne bi mabɔ ede ache wan haban a ahoɔden eno no ewo mo mantie emmen ene nwonto a edi hye opomso ne bi
abusua na chese eno no afedio Otumfuo ba na wo ba yenko abakwasem no mu na yemfa na afrempo anochi abibiu abona man hene yenkane abakwasem kakra yemfa nto na yenko anim na kunwadi ma ba che dada na afrempo abibiu na sa anochi abibiu na naja wo no ene opanyi Osei yawa wonte ase ena wo no so yo ba panyi abena sinya wono nso ente ase wono wo no ebobusu da neto so di mienu afia pema ahankuna aduanan mienu mu ena wo no edia eja ene na ede ma na nkasa pa no na eye Daniel Kwesi Beku enu ni din ede ma no abodi ni school akoko yentima Dr. Beka ho a Dr. Daniel Kwesi Beku enu eni din a eda no so ansana wo ba be yo hini na yenko anim kra na ane wonya be bi ko na wo ye hwese be mpa de kra bi ye hye suku ase e wo Agona-Asante wo no primary school afia pema hankro aduonum ba ko 1951 ye no hye ase a wo to aso e ko be kwan to aso school bi che be kwa SD secondary school na enye Asantehene e wona na bo modern akoya ansa na wo to aso no akọ Appiah ekropon Presbyterian Training College edete nipa mombe ye achechefo a enye Asantehene owie ye friend bi post secondary certificate A level course and also obo modern eto aso ekoyoya na enye Asantehene ansa na wo to aso no de nani achimu e wosuapon ba akọ agidi wo man Ghana hapa meche University of Ghana e wo afia pema ahankro edusia 9 ni besi afia pema ahankro edusia enso 1964 to 1967 eno so na nakoye na okosua de bo no mode pa Bachelor of Arts in Geography no na enye Asantehene na we specialize in economy geography eno so obo body ekosua ade e wo hono ebuso ede na nafrempo anoche abibiu abakosem edu tudwa no na me chemo se na eto aso abra wo wie na ba Kumasi Academy to aso school ba ko agidin wa Asantehene ba emeno no obeye ochichi ni a osa enya abasbode se house master na wohwe edan ba ko so nkwara enumu ena won moda eno ya afia pema hankora bisia enso bisia afia pema hankora bisia enwotwe ni mu 1967 to 1968 sana na eto aso ewo Kumasi Academy hono ma na edumo no ena okosia ewra na efre ne se Madam Lydia akosia kwatema wonne no ehya ase hwa na oye ni school ni na oche na dia enye Asantehene bia adue mu me mposo ne hwe Otumfuo kakra ebeto aso dia no eno eche no obto aso eko na the same University of California Los Angeles emeno afia pema hankro biosia enkron di kosi afia pema ahankro ebiosun mu okokosua bia na enya Asantehene pa okoje abasobode pa echire no ena oba afie be ya amamre ne amane sefata ne hokani aye friend Lydia akosua kwatema obeka ne ho amamre ne amane kwa asokra woni no obayi ehia ya won ewariye na abomodin asua de bebre ama edubie no osaba sumo mensum pa na enye Asantehene timu bobio na woni made ye pa okọ planning at Columbia University eno so afia pema hankro de oso de gusi afia pema hankro e oso 9 ni mu na ebo modern pa na enye Asantehene na ene ne hokani wo emma mako enso chese obo ade ehira won me yefunu na enye Asantehene kwago amponsa Beku Osei be ya Beku ya aboatena Beku wono de wafiri mu abana echa frempom ena afi ya Beku Junior Isaac Kwame boaten Beku ena Appiah kwatema Osei bonsu ba ko ne afiri mu ntimanso no ensiate ase a mankwa abo modern pa abo wo mu a enye Asantehene na ye kase ye kana na wa bakwasema ye beche yie pa na bo modern be fa di bebre editor no so a de bi te say obey director of Pioneer Tobacco Company anano enye Asantehene Corporation Ministry of Finance afia pema ahankono edioso nsia de bisi afia ahankono edio wotwe mu Otumfuo guso enye Asantehene odi nani akire mu a nenne no we enye se ye ka kire o ma ye hwede ye koso no kakra enti na chese dibra wodo na ekurokura ye bie na ni twa ditia ma bontofa na media amam na yakwere kase ye ka ye nzore so ne kra Director of Ghana Board Development Council and also na ye June bosuminu afia pema hankro edioson wotwe mu a dikosi afia pem ahankro de wotwe mu afia University of Ghana Tender Board for February and also 1980
and also saa obebu adwuma University of Ghana Legon Kwame Nkrumah University of Science and Technology KNUST University of Cape Coast UCC Appiah Director of Administration and Finance at West African Examination Council the chair WAEC opanyini bebu adwuma wo ade ane onim nti na yese enye asempeto a open so ebiem kakra e be fem saa na e di amam Ebusia eno no opemso ena nyasem ketwa ene agona edihye pa ene da fom ye ka agona ho abakwasema ekyese obi komfo anoche enyasem ketwa nti no nese fata nti ye akese a esile so a ehimu a eba nsebie konto eni wahidia ena eba ye ne saade ma no lemo mu gise ne ne nice okuru ne obra yo ma so opemso Otumfuo Osei Tutu ko bia arefi ampasa titi kotoko wono ena yegine yoyo do ne gina bambasa abra wo bedwabo asia enye asempeto yeguso ewo yewura anoche anasa na nafrempon anoche abibiu abakwasem no so ayede emamoa nana koso a ama be director representing the Ministry of Finance Interim Management Committee ana say eno enya asempeto National Investment Bank ye eno so sa afo be acting chairman of the Ministry of Finance eno so no obebu adwuma Director of Land Valuation Board eno so obebu adwuma pa Director of Central Regional Development Planning Commission eno so obebu adwuma pa di brand doso pa na oyobi a agokansi a opepa ne football na tennis ye eno ntinya wanwa se Liverpool agokansi eku no eno na no support na afi Asante kotoko na o support na ta Legon campus wo ekopo golf a woni anasa tennis ya woni wo na fefo na ekobura na nya asem to sanse na ni je agokansi hu ye pa opumso na epuso no kakra ewo ho Abusia eno no yedika aka chemse opemso abedu dia na esa ababasem no de frafra wo se etwe ne yehwe na nanso kakra sentrofo abegwa dia ene ese di nyina yenimu no enso ne papa no benya no ahwe na abeti asie ya o amfanya nsapo a ene ne sire wo bebre pa asa se aha ene yedi ababasem nyina yedi gu fom ne sane ne badimba pa so na yedi amamunti anyuwa fidie ne mfemfiri ada se wo pe bibia abedom suko betie ne pa so wo de ya nya abote wo mpre wo de beto atwen opemso se Nyansapo de no eyi ne tisan se ya ese oba wache we gaye siesie ho opie no oba ne wa ya fe na aye akono de ama enkrofo na di bre no ena mguso ama ebobo yie na ebe member representing the Otumfuo Osei Tutu the second the Asantehene on the Council of Ghana Baptist University College Marenfi the Council of State members no na ebe ka ho ewo Asante mantema hanom na di die ne ebe ye sonko a ebe ye abakwasaba be ye enigi sempa sentini se kame ebe ye se nanankoa na ofri asene abusua no mu a otumi ebaye na obedi ade na ebedi manni ebo agona finhia makoma akudunso a obobo adwuma wadra ekoye enigi sem ede ma wo no ene na abusua nyina sentini se na eye ade a edam sonkokora ena na befa finhia mpimienu ene enum no mu ena na ebaye a yewie no no opemso Otumfuo Osei Tutu wono obo modern boaye emma ni nso ehunu ni nso nyina na konya yie yede emma no a idin a wonya ye beka ni din hu ani nti kata ni din pa so no ene na na frempon anoche abibiu abra yedin si akonya so enti eno nso moma ye nche no nso pa wobeka ho anasa wobeto so ahemfo abedi agona konya no no na so wobeto so makomako aduonu enan a eno nso kakra yede to ede amama no emma remfi se asene abusua no mu ono ene ofiri wonu ma nitiri yeye emma obenya dibre te se di kan kra ewo abusua no mu enti no nso na mwahye no nso ede ama no we Nyansapo nko a ena obenya saa abakwasem ene eye efutusem ne atetisemi ede afra ba bia no a obenya ne saa ewo ho no
Abujana say eno sabre Otumfuo bebre say ya na sebie kwese panyi gari ya na fiasa ono ni opanyina woko na wakakwe na amambere no enyenim say amambere ni amane bi Asantehene ha wono mu na na so esie ti amambere bi e wo so wojo se ne be ya ne man hene ebetimi bi agya no kwa no afei eno odi na nchirimu na wakọ no wakakwe kama amabibia etimi akonkan nana frimpon anoche adudu bi ma kasi ebe ema ye kwan e wo hono mo a obaya distinguished honorary member of the research board of advisors no American biographical institute no be adwon jumping mienu because the jumping mienu aduonu mu osa be ye adwomtreni chairman of the Ghana National Fire Service Council no so the jumping mienu eni enum mu because the jumping mienu ene nkono sa no osa be member of the Ashanti Regional House of Chiefs 2005 to 2022 anana ebedi gmedi kransa no wo dey for the kentenkeji ebe fa no na wode na kopata anya bra busuafo ntimi anye no emare fi se na na adisua na divinity no ebuo ni di tuli ema wo bai eba be ye lecturer o cheche ni University of Ghana Legon obeche geography department wono hona okoya local theory urban geography planning quantitative analysis statistical method afi regional development and planning for the year 1974 to 1976 afi apema hankoro bioson 9 kusi afi apema ahankono eduoson ensian mu a obaba adwuma pa ansa no osa akoye adwuma wa aso ye hwe man Ghana sika sem so Ministry of Finance ye eno so afi apema hankoro eduoson ensian kusi fincham pimienu 1976 to 2000 nana ebu adwuma pa maka jo se ne ka sem ye kana na ho nsem na ye nsoro so ena yakọ ewo ho a na muduro a obabo adwuma monitoring evaluation low cost housing project here from 1976 to 1980 na babo adwuma pa ye bo na baso turo na disu ye bukọ ye be chief economics officer a eno so no na enye asempetwa ewo ehonma obo adwuma wadre ewo hono na dika aka akyerɛw ebre de tena akonya so bi champion yinu ene numnumu ene obetena ase ofiri asene abusua no ma won wonya akwa beto so a obedi ohene ewo asene abusua no ma obeka ahemfo a won modi agona konya no beto so aduonu enan a enye asempetwa ewo na na eye nyamsuni a no sebie ko to akonya no ye nyina no de bi e ka kyem se na nanom akonya no no emi nyamsom ebo bra pa ewotwaka enye asempetwa ewo hono bonsu ane ne nkrofo ena ye hunu se wonom nso eburu ntwini mu edidi openso echi ewo hono ade amumu se ya ma ho tuntum no eye echem kane no na asante asafo no kokko a ene ne kurekura wo mu a wonom ede ebo wonom ban do ni be ka se show yenso ye kan ha se akochem anase echem ene ne kura wo mu no enye papa kese ewo ehono nana said the medical canon na oyu Christiani a presby asori enana wokwa enye asem koto a na wotu ho asi wo mo esomsom pa medical ka che se agokansi kwa na ope Liverpool ena Asante ekotokwa onu amu nso no tennis na omfa eni agro entiene opanyina otese ena wadane ato ye oye ejapa ebeye enapa ewo hono na emawe mfisa mo de asedane bi ema mo de ebi ebema ono ankasa ne nana oye ne maame sanse edurumye bi no o maame ene opapa eja aware mekire opanyini abana senya ena afei opanyini Osei ya wa wonmo ewo no wonmu ejai aware yi ema na setere mu ne ntete no oba apanyini friends na na ya mponsa na ye o maame ono ena ofa no bo modern ehwe ntie na de na be ye nyina no wo de asedane bi ma na de ama oba apanyini na ya amponsa na ofiri o maame abusuo mu a oje no se ono ankasa ne nso na wo hwe no ebo modern si aboso se bibia fa na bisua ho bia no enya de obuma na nyi kusanse o papa ekoware foforo a o maame nso ekoware foforo a na e wo se ono mum na o hwe ne nane ya
obo mode ehwe no akonua se enyina so nti aseda ni nsira enka nana ya mponsa ba bi owo bia otwedi ampo emo no ho ban emfama asante ne agona ebusua ni nyina se obo mode e ma yenya enipot se oba be ye okunupa osa be ye ejapa ne mantete ene ne yere asetene mu nso no wamfa eni agro ewo ebo afei ena Asantehene yewra kobia yifi ampase chikotokogini afei ena woba na wabetrase dudu owura no na wabegina kunwa na amamre ene amane kwaso no busua beba amanhene omo beba abechia abrempon beba abechia ahimfo wo beba abema na kwaba na busua ne amamre ne amane kwaso no wono so aba na afei wo mo de amane e de abebo no na kwaba ansapra ne ahyase ne de afiri hono se de asante amamre ene ho amane ensem esitie sa pepepe ena ekoso e wo hanoma abra waba abegina kunwa no atase afei ena wono mo eye no makocha we entotoso e manhene ena wono so bi ne nyam abetachi ni rebadia e de no so tase akofo ha wo mo ye warriors ono mo so mu kurukura tu ene ade be bi opim so be ko bia no se de koto wono mo di echira wono mo bo nechi dom e and there's already open so a me just say afade ni nyina e kire edibre wo se asante mantema wo be pia no ma ne ma bebre ni ye a ye di tuntun ye yenso no onkoto se yesi hene a ye tuntum a open so e che hye no e ti se yi na wode habamono e de ahyehye mu ti habamono no ene e che hye no e de musronko e wone media e koso wa Ghana
Abusafo we nananoma yemfa wonmo ababine ni wadubi ase ehene na wotwe we nso heman sawansa no wono nso to ene nananoma yemfa ba ne mmomodin nana wa ebehu bia na ebebodi ya ma odi afache ye pa na ya na adwuma no ano odin fa ye ni so a na ye kwa enti sedi aka new adubi ase na afa heman ye we etafo hema ona wono nso to no da esel mfantefo nyina hene nana esel no wono nso na eti oba Asantehene nya asempetwa bra oma betechi we trede hene nana wono nso aba baro enso ewa han mu bia ene mu dunya de wo nyam de abeta eche se abrempon ene aman hene ene edikrofo mu nyina aba ewo hono nanu ya we opanyini we se nanu ya ena yedinisi akonya so Otumfuo abrempon no ebia wonu nyina ede mo ni aba beta echi wo hono asafo boache no asafo hene wono nso ene wono nso ababi ewa hanom a enye asempeto akra asafo boache wona wote wono ena afi kwa ngoma ehene yehu wono nso ewa habi ahemfo no doso wono mo doso pa nana wadawo ma ya modi a na ade ache pa sanse toda ya na mu frefra ntomase na afi ani so we eye obomofo a sadio wono no dibre pa eno no a oye obomofo a nti da bia behu no na wahye no sade wo kwa hayo eno no opem so na eti wo sade medical aka no no we ne che na haba mono ebubumu a ni nyina ekire sese na ade kokko ayamako hyem no nso nyina ekire yawdie aduane esiga so a sese no ahwe aguye ede na ananse yebedi ananse beria ananse ne ade yada chese areho pa ne manhene na edafo me nti nam so ma okukura krakra na ofit mase akwa akopie mu ho yera nan John Kwadwo Chematen ha Flagberi ahofo edema edipiama nyuko no ema no so yie pa wonu ma aba be chia wo iwe ye sisiri adapa osofo a radansie ene amunibie ensem so we achempem ne ohene ba adisipo no achempem ne mare fi aka ho asema kire ma se ba Asantehene ha wono kwa na Otumfuo na se de se bosomi bia anya hwe ko no fie ba ko nti amamna ni amane eda wono ma wonye asempeto tepa na edisa atwe wampem ono no bo fita da bia be hia ni bia ono ene wono so ba nche aman hina ba abrempon aba adehia ba ekunini eninti etwetwuro ebinom so amanyofo a wo mu nyina aba Abusana esere no kumawu mahine no be ma twebo akobia ono nso ababi a wode mu nyam ebeta echi sanse odi ka aka tim so mahine na edafo sedi edito mu nim dada no abrempon ayinfo mu be chiacha na abusua no so aba na afi wono aba kateje no kateje fufaro no se njeni kum wasa yo hino agbana ho ma remfi se ebire bia ni ndi nkomo okan ayini ne cheun ti se wo pa ko Nyansapo eda ho na kona ko he oyo de hye wukrum ho nti no ombeba na abusua no ene mma no ene ade aba na afi wo nso abechia mo de amanebo ede abo opimso eno ene ehun sesesi a no ekoso a wo no echiachia ewo ho no Osei Appiah yo. That is a year we are to yo. Otumfuo me madam de group. But ya na fiwa. Acting president ya Ogina
Agora traditional one, I was a bit young enough to food now. I am a Saturday drama, I had done about the beginning. Osei at the Dapa Ado. I don't know what the drama, I want one of the drama of the children. I am a boy out of my all body actually, I don't know. And it's all right now, I don't want to get one by it. Saturday, I got to take down so I come. Yeah, I just be a guy about Osei at the Dapa 500 million, 50,000 Ghana cedis. Such as South Education Direction. Yes, sir. Sabi Ekasachana na numuye. 3,000. Osaba na abene Otumfuo asute ene odwa wa tianu papa akase so odu ha e de sena de yina wasi obaya Agona-Asante wade na de hye omo snap pantumienu whisky sada omo ne fetwa safie afi Agona-Asante onso omo snap pantumienu whisky sada omo so ne fetwa safie afi so ensa ananu be swai asani apejano also Musa Pentu. Otumfuo se okutabo nwensa duaso. Efa katana naso, o manu konsa mande jade bianada. Usika futuro.
empedwa de osianan na fa guna nani achi na so odun siedwa ananmu adi kan hu no no musampa okosom sompa e wa Asante memu na madaruma bigina na se de Otumfuo Osei no medamos Appiah that's your vote no Otumfuo chairman wa daruma obetie me kakra mitra ma na akwa bi ya no toso me yansa Asantehene ma ntina migina anche bia ana grama hima ani abusia e ma na na sote so no ana de Agona hima wotwe ni abai na ima bu na eso na ima se mo kwai na mkwai Asante ma me na se na fata mfanya ma ade kwai ai mama me ba ya wosi ani bra ba ye transenti na Agona hima ubro ni sapantu sana enkonya sofuo mpanimfuo musumu bro ni sapantu sana na ima se enso frada na ima se wo ma na ade enko samanda jada wokuta ni bonyire nsa dua so epo wosi enfa kata na ade soma no na ima se nisika futuro predia dia samyenu obi ja na ade kwan no na ima ma me ba ya na boss no da se ebru mi wura no Sati na ye dia na bo prenwe Alike bondu wo bien bien wo ba mi kwa komitem wo dia mama wo be so na botanya cross Opa wo ko pelo ko ku pet cross as na me say de wa wo Tell the mo bien bien Tell the mo bien bien What am I? Okay, yeah. Abusha mama yemfamu nsia amamre abakwasem amane a efa nana frempon anoche abibio ho ene nyina ede yetwa gu a yede amamo no same so hwa abani yi ne tise ne so kwabrane a nese oponso man muso a no man muso de enso yede besia na monhwe na monto aso kopin se ubowie e wa haye Nyansapo kasa mfoni so ayesano no adwemba ede emamo kam se nana frempon anoche abibio doti yie a ye ye wo no wafe apem hankono duana mienu no ebobusumi ne da toto so mienu no ene ne yie yedi mo esi wa hanom no wo modern subscribe share na like na fa wadwe nche so eto ase eman midi ene abusu apani onsu atuoni yema mo nyina mo ene hwa